Premtobre Kasee na Oshano na adehye wa Assin Akomfode wa Assin North Mensimu ewo mfimfin mantemu so esun fise kwan bia na yasha se by election ba so omo ye ne gidigidi no ewie ye o ya butu wonmo aja atoho omo srempanifo so omo mra emewie mfama wo Adom Kasee etosi Akomfode na yeginan na yabota etiawa amse ekwan we eka kwan a in fact almost Assin answer by election by election no duru ho no na adwuma gusu a ekoso gidigidi pa ebi mu eka se by election ti na adwuma no ekoso na se abato no wi a ombegya we ama yasan abo akiri aba se adwuma no gusu koso anasa sen na ne omesitie no kurani wo free Akomfode junction ankasa eba omo agu first school to sa betra market no kakra unya twa market ne pa efiri ho akobọ kwan mu ho nyina no womo engu so afei eto aba no wi adechi ya ba be 3 days ana a week ya ba no na mfidie wo ho but ne ba no so hu se mfidie ewo kwan no so a womo eye me ne omanfo a ewo Assin Akomfode ha bi monkomo titiri no woni a ewo kwan ho ha ehu de ekoso no ne ye hwese abato na chiri no sen na kwan ye na ekoso mu gusu ye anasa neoma etisen me ne bidimu enkasa yeto aba no no mo hya ase se wo mo ye so nyame anim no kra yeto aba ne wie ye no ye hu se mfidie ni nyina wo ma besesa ni nyina akọ nti asat now de wo monto aso ensan ye ho adwuma bi mfutro de eboye pa na tie na wo de begu so foforo no so nti se ma nsuo to nso a eso ya tro pa nti ye nante so a ye bre and ya desere ne say yesre omo meye maye esa se netie na emesia na omo de guso no kra no egu asoli bi dan anim e ma age ho nyina ma omo nya kwan ponye bibia wo ho no ti yesre omo se omo fam bi guso maye na asori dan anim ho pongu ho na afi yenso yenya ya hoto kakra afeda mo de ma no boyi ifra Assin Akomfode ene bra Adom Kasee